na awia wo se de na epam wo akosi empia awia wo de woni ho hanchu wadwane abeto asompa nkoma ya ne ya bedwafo awia yi de boko mi hia brand e bi efe na Isaac wopon wo kode ezi asole dem na mi hu no na mi se bia waware enti wo de koto na danfo bi efe na owusu enim se onfometum enim se opeme eto owusu be ka na mi na bla yi de onwale de bia mi hu na asole dem bat mi se wawale no so onwale enti bo na be ka kire me na mi kunu ni hia na mi ka kire ne se so peme dia me de mi se wawale mi so me nwale enti ye de koto aso no mpanyimfo anim e ma aso no mpanyimfo nyina be gya me ye ho ade ye ho ade wi mi sister panyin wa dumai satana mi sister so ye adwan no ba bi ye won ye wale wi koto na ade na ase na ne na mi sister panyin so ye adwan mi sister panyin hu no ka che me se ba bi o makwaje o masa ase no o makwaje o masa ase no o ho no bibie ni so bato makonya ba bi a o moto free over kakra wo so na ndo mo di ka kwaje na 27 million enti hwe na me mi kunu wale we ska ka wo enti ye maji sa plot no ena m ka che minister se mi kunu ka che me se wo wale mi we so wo half plot wo sasa enti ye nkosi na ndi na wo so e ma ye kokuru da ni si ho me ni na ne ko ye akɔhwe asase ko na asase ne so ofumula ene ko bo condemn kata ni nyamo me wale ni we nya 61 million enti mi ka che ne se ska na ye nya no ye fa bi nko save wo do to rural bank enti de 29 million ko save wo do to bi e wo bank e mo bank bi dey wa ye ko save e wo bank okay enti ye ko save the card ye ko save 29 million the card 31 million na ye de ha se ko fa college but ye ko na asase ne so afumula pa na asase ne wo hin sasa okay eni ye ko bo condemn ye bo condemn ti na nsa na ko na ahye eti mi ko na me hu so mo to flow level na say what to foundation pacho mo to foundation ana o se ayo mo to asase na week pepepe na mo to Holland nim one why to asase na e pacho mi kunu so to asase no week pepepe na mo to Holland nim na papa no a to asase ma ni nwia ba ko di tuo e ba asase no so be hunhun an se adobi nsu ni aboa ati na wontimi nko okurom enkwaje land ti wa nko fa bibia nto asase so ansaman asase na o mbeji aton ati ne sika ma nto ko to foundation me hu no ka che me so to asase 2012 me people no so na 2012 ena na wo so enti ye ba ye na me to condemn ne shika kra na ye kwesa call back no na mu sa blog kakele gu so na me na ma de mako otwa blog ana o se nsuo na na o bi e kwesa nsuo be ye dan no anwe bi pie ho nti wo cement a utimi kotwa bi to the cement ne kotwa bi ena o twe be gu asase no so na me se mate enti me ne na ene ko fa kwaledas satam ye ko fa kwaledas 10 cubic e wo cars ene ko fa anwa satam na anwa da 2.5 okay single no double ne 5 million ene ko fa ye ene ko fa cement adana de cement ten ba se ba be gu concrete na to nchen si packet mienu ene de be gu bleb ye fa ne boga ne dem ente kokuru fe na wie ma me ne ho o ma me ho ne fa de ko nsuo mi kunu ma me kunu ma me so te ko de ente ye nanti feed na se ye nanti feed na se ba o ma me ho ne be fa de ne de ko afum e de ko site o plot no so me na me chi de ba mienu na ye da ba ako ene ko si fie enti ho na ma me ho ne fa de bibia ma nte da mi kunu so di na wo so nso bia nka se bia asase na da wono mi kunu ma me dia e kokuru fie na so sata ma ye si fie na me nye me ba panyin no nta papa me ne mi kunu kwa ni akosi yakosi si buobi ntimi na me ye adwane mo mo ntie ko nso na nkuru mienu wi a na ma ye adwane mo mo na me nwa boy no a odi machi mienu no no otwe blog ne mo ta mo mo ne kuku tulu nsisi so intedu lante no na ma me nwa ba ko afene sika no ko fo nti ofro ma me nwa ba ko e ma ne be so ne mu e ma yegu concrete me nyim nyina me so abi be ma ne ene friend ne ma me nua ba ko me ba cha o me so ne mu e wo sika se mu aha eyi adwuma ne mu na concrete no na edu se e be fa de ne sika se no wo fom enti me nua no di oba wo do bi di na chiba enti on be don a wo mo tibi so amati bi aso am na me koma me kunu ye mesini on na ni e dan ne sifi efie ni nyina enti me wo ha na me kunu achi be flower le ba ma anti de ko so me hu ya nse me kunu nua no di cement ko side ko dan no ho na me kunu bae o flower ase bae no na okosisa okopɛ cement ko dan no na mu si yes no me nim ho hwe o ma nka hwe o no ma me dwene ho ni me nua me kuma na dwene ho nyina obi anka hwe ankyerem eti mu ya nse me kuma na di cement ko na me bisa me kuma nse na ade ene o se asase ne kura na o ne kunu si hwe me ma me se eye ne dia na me o ma mo ne fa de ko nsuo o ma mo ne fa de ye adwane ma nteda na denti na o ma me sa asase ndia na yesi fe no wantimi anka se asase ndia bla won mi kunu di na wo so
enti hon me kunu ni nua ba ne ye kasa me kunu ka kyane saa na wo maame aka kyane de ne asase na wo ma ne nua ba ne ntena asase ne so bi abi wa hu krata ne pen se wo kunu din ne wo so me ba chan me hu o de a kyerɛ me ba chan 2021 kwa na wo ho afi na me afiri dem wa me hu ba bia krata na kofa ɛna ne nua ne ham wo so ne nua ne ham wo so e ma maame de kɔto ye sofo ne fe ne sofo akofo tachi pastor akofo tachi anim se wo se no de ba no fla wale ba wonya ba bi ntena ne ba ne so betna da me kunu so wo mpene enti dan na wone ne yele ne si no ma ne ntena mu bi na sofo bu san se dan ne yesai ana wo se 2 rooms no se 2 rooms so pede o pese wo ba na wa asene ntam ye ba saade a e ma ne nkotena ho bi sofo a ye ka na aseme wo he fa sese o wo kode sese e okay e na ma ne de kwa dwa ato na me kunu se da bi enti ye saa enti ma me frɛ me kunu nipa no me kuma ne mpana na wo ye dan ma no na mse ko fi se me kuma na aso ye dan man because ko awale ba ne bo ne kotena kakala wo ja awale 5 years by no wo ne bo ne kotena kakala bo ne be di ska ebe yes adan be plaster mu gu form ebe osile no ebio wa kwa aware aba pacha ana wa ja aware ne no obetwe mpana me pacha ono bo bi betena no na o ye dan man pacha pacha anto no ko se me mfe no enti me kunu asam no esisa no e ye me nwanwa me ka che me kunu sai kan okure bi ewom because asasa nya o maame dia kontimi huri megina mu sa ana yesi fin so maame kan anu tumu ma ante busuani bia no se asasa nya ne dia ana o ka che me se wo tususu bebele ma wo maame no wo ye mesin no so adwuma na ne master man iska de mo maame no o ne master man iska de mo maame na o maame dia ma wono na chi de ba na wakwa wale aba no so ne bo ebite kono no tiska de mo maame no kwa nya 17 million na wonya aye no nya ndodo no na maame no yi bia ma ni nwi aba no etonya 17 million no maame no kwaje land ayi ekwa ha da wa francho ana kwa cha maame so fa ne 5 million be so o ne 5 million be so ana akoye 22 no da kwaje land na me se afena wo kasa because maame ne sika ni ma wontimi no be ye de bia plot media we so sika teno we so sika se no manim akoso be 6 times omo no maame ko asase no 17 million we 5 maame ne dia 5 million ana wukunu dia 17 million enti akasakasa sa na wom tim papa wuyi na yakọ ayi no ye papa wuyi no ye ne ya wada enti me da na ebu akonta mu se me ba na me ka ma aseka kire me se me kunu di na tempa na nya se ba na efe ne ba nkon kasa me kunu hu biom na me bu nkoto je se aso me srew oba anigu na aso pepa ye ntwa enti fa kya no e ho me kunu se sole na ka se me ma na ono kopa na che ka se ma no pa wa asama na wo pa wa asam se me ma benya na me no ntamate enti sole firi wakra me ne maame asem de mfo no ntum asase de be yanse be chem enti o ka sa me yedi enti ade asem ni sime me da Sunday no papa na mama asini mama asia akonya wo se won tena se oni ba oni asew enti won tena se oh na da what funtu wa be sa ba na sakata ne nyamu asem ni sie na de kyen okoma busunyafo o ka kye maame se me de nam sa asase ne me kunu dia na me se da bi hu be man pipa ne din na wo so ana yesi fe no wo asem so anka hwe ankyere me eti se de me kuna kana na me so me de meka esa asase no hu so no ba na giye eti wo be cha asase no te bosumi mienu ana o be cha asase no 2020 te bosumi mienu pepe na ma hase di anwa be gu ne de so ne so yete yedim se me kunu no ma me ayo wan asase no se me kunu asase no nyina ayo ma me dia na o ma me do no ana o ma ndi ni din ye pipa no nti won wale biom ne kasa ne nyamu no me wode nkwa na ko maame ho a me se me mpene nti won wane biam se da nya se me mpene o wode nkwa na ko maame won kla me ya kwa aso de kura na ye yeziefo ya kwa aso le na ya pon be wan okura ko na me de adwana ba me ne me be di na me kuna fa nkwala ne firi aso de mo me ne aso mpanyufo ma mpanyufo be chinchi de mo nyina me hu nkwala no wone SDF enim se ya mo ko asore ya mo pontem e bi de adwana ko me pa chan enti awia na ma Paul first service na mo be didi no obechina pe o ma na wa asore de mo ya o ma fa hefa wodo ma ko mo maame wo kunu na be se sa o ma na ko ma no no so te kono ma na se bia no so te akom e pon asore no no fa ka na okotena baabi etimi am na mi ama wo me ba me de adwane aba asore de ma me manni me adwane adan etimi kwaso a timi de nkwa na kola ma ne obi ye da ba kwefo na da ko pla otimi de me ma no se wo kwa afa no ma me na me meti asore dem
ade na kɔ so ahamia na mka kyɛ ne sɛ de ɔyɛ me no wɔ saa de asɛm no wɔde nkwa no kɔ maama wɔde mo ba anwummere yɛ wɔn so yɛtwa nsu ansa na yɛabɛfie na mo sa nsɛ nti sɛ wo ba yi ɛna obi sɛ gyina hɔ a nkora mmiɛnsa ketewa no ada de hɛ mfimfini no nso ada de ɔkuta like 7 years no panyin no wɔ 7 years ketewa no wɔ 5 years na de hɛ mfimfini no wɔ 5 years na ketewa no wɔ 3 years nti sɛ nkora no nyinaa wɔ ho obi ka sɛ gyina hɔ sɛsi asata na hɔ nso yɛ hu wobɛyɛ dɛn ɛtumi sɛ ofi no akɔmfa nkwa ne nkɔ maama ɔma adeɛ nsɛ biom mekunu sɛ akɔka saa asɛm no deɛ wɔnwale wɔtu firifie busumi na ɔtwe mienu na mehu no na mekɔ abusua ɔka kyɛ abusua sɛ ne ɔmɔde hyɛ no pie mehu no wokunu no afiri efie no a wo ne ne ti mu no ɛyɛ a wohu n'akyiri akwan mehu n'akyiri akwan na nkwadaa ne mɔm deɛ ne ɔmo wɔ hɔ ampaakyɛ na ɔmo wɔ me hɔ okay ɛtumi kɔbusa abusua na abusua no ka kyerɛ me sɛ bɛrima no wɔ nkran yɛ adwuma na mesɛ sɛ moate ne nka deɛ yɛ because ne kunkum ne dɔɔso na mente ne nka nti wa na nti onya abo na hotwe mienu no na ɔbaa fie na ɔbɛfa a ntontom dan net but de ɔfa hɛ bag nim de manhu nti ɔsa kɔɛ wansa nkra me nti me de bi sɛ busua so ɔwɔ nkran deɛ nkran na ɛwɔ adwuma nti last bi me kɔ me so machine me so me to adwuma me so ade me pam ade but me ni station nti me fa machine so ana me kuta calendar nti me yɛ operation ɛma amanfo nti sister bi o ekramoni na ɔsɛ abi wosi wukunu wɔ nkran na mesia wɔ nkran na ɔsɛ hospital kwan na yɛfa kɔ no abronsan bi na wɔn nsuo na no wɔ no wukunu da saa abronsan no na mesimi kunu sa ɛda dan na yɛnsi nwie no deɛ ntina wɔdam me na menyini ɛna ɔsɛ wopa asɔle 5 o'clock na kɔhwɛ sɛ wukunu na hɔ a enti ya me ka gye sister bi sɛ sister mesɛ ma wukunu kɔgya me na yɛsɛ me kunu ɛda abronsan na wɔn nsuo na no na abronsan na yɛnsi nwie ɛna wɔn asɛ me kunu sa bɛtuma sa da saa dan no enti ampa ne maame fie dabi uncompleted building na was in Suano and what them oh 85 o'clock you're solid you know na me call yampa me best it mo no wafa and wa bon tontom dan wo da den gate bia nam no wo dem enti ewura dan wo hu ye to torch and hu ye na me so na me se ma bo adwama na saka me de aduro kura gu adwuma ni ma anti ka wa beda ha wode nkwa no kɔ ma ma won kra me kɔ kan we ya wotime tuo gya me me mpe obiam me se me nwa me no beda dan ba ko me de me dan kokɔ buom ka kan sansem se ya wo no beda dan ba ko beda kokɔ buom ana me kan se ya ɛna ka kyɛ me se sa afi no kɔ sa dan na beto se me wodam wonna mu biom na konya dan wode ase wo kɔ ha dan wode ase sometimes na asɛm no yɛ sɔfo hɔ a woda so ka wo se yankɔdwe no ho enti ya me ka kyɛ sɔfo de ma be hu ni o ana sɔfo se ni wo da ko no bi be mia wo ko na scam fo obu ni pabone fo obu bi dia ba bo otim ko be ma we nkola yi enti mi de wo so on na da ni bi enti na ade e bo anadwo bi mi sa ko hwe mi ko no na wo na mi se bia na wonya dan enti mi sa so machine na mu a enti mo ha no ba fie e na wo de teso Johnson ne bla mi se mi ntase me Johnson ma na nhwe na mi se wo ja mo bo so me miensa ni me mfa nyin se bia amelo de ta me ntase me Johnson me ntase da bi o ọkọ no no hia ifa chan ẹna ọba aboso me miensa achi ifa chan ẹna ọsẹ ọkọfa your friends and PT yi bi se test o Johnson man me se yin se dem a ifa chan me ntase me Johnson me nyama na me se me dem mfa yin se bia meto ano abi gina ho ansa okunu no onya sure se wa fa na chi pen ama na chew ifa chan da bi menye bi onya sure se akọfa mpena wa da chi bia ma obi ehu abebo na mane minim sa da ne kura ye okay to aso e etimi am ka chen say me nyɛ saa de na me de me toko ne no fa na de nti okoye seconds am frɛ no osemada na me se me kunu ntimi free sasa enkodu na sesesi a wo se wada timi kunu sa be da ntam ho ba bi me sa hwehwɛ no enti ye na me sa fa machine ntimi kosoro ho anahema bi wo na me sa anahema na me ye wadwuma ma but me kunu na nse oba fie na o da nsu na no me kɔkye no wo so wo de na se wo ha da wo de na se esi wo ba fie wo so wada me ye sure se me kunu be da ntam ha ba bi ntimi se mo hu abrantie tuntum bi abage bo na chi ana wo se me hu no na me de ya me nim se wote sasa anadwo be 11 no betwam etu de se wo kunu na e betete na ma na me se mate enti wo na wo se bi bla ma hu bi ya wo kunu da na na reho me hwiri fa mpomam na hima ni hwiri fa mpomam ne ko wi me kunu da we me kunu da na ne no magugugugu ne blush ne bi odwale na reho mi so su no so no so wo soro kakala mi so musu papa na hima se kafra na nyina ade we de eya na msa na hima mo mfa me kunu mo musa ne de nti pa na oye me sa because do de yam na yam ya me ko kan wo to agya me na hima se me kunu na kasa ntina da atwe ne baaye no na da ba se japo e die pa ne how was me ila me net ne 2 years wona me na ada 2 years atete nkwa ode timi fio 2 years no se oba de nkanto kwesti kula ka be ma ba oba na da soro no oba na da fom
na we dey da wo da mu de ehu mesra je bibia ma enka me fla bi na me bia kasa eto ya msa na hima oboa na nsen akwa de to se jonso abem se mentase me jonso na ma me hu ya me di aye den abehwe na kira kwan nti oboa kasa oboa na hima ase me ma efiru na twe na be fia ma na me se mate nti na ho ache be 5 o'clock na papa no na hima ne kunu so ni mu na obewo ni wura aye den mo na o se kodam wo si fie wo na oba na asifie 2 rooms kama enkura me ensa wo montam enti mi wo me kunu sa me ma ni nyina bebemba me kunu na hima kunu ni so no se hwe de wo makola ye die pa ne hawa tu da sa dan ni enti obaye wa masada na wa medafi enti be ade chiye be level okro so bi bopo no gwangwangwangwan bi biepo na no bowura adam ye mo hye me bowura adam no be yi no manyina no de ko dan ba akunim enti won kasa me ho nyina etifi obetune fiafi obefie won kasa me ho da ne dem so me da me dem enti da no pa no de menstika na hye ye po no musi ma ko yi ode ne manisika no hye ye po no musi me so na hye ho aha na ko yi won kasa me won sam nsuo wonya me hwe enti sofo fe na sofo say asem no akosi say je bibia mayenka because e da ya sant ka chama kwa yeko because do oba ne mpe no ugya ya no so ugya do so mpa montana so je because on kra ne susua sofo ka asa na de to na kuma mu pa anti e ba no to aduane adano wa na ne de wo bada me de mo no se ma to aduane ble ni na me se mi kudwale ba enti wo de didi jam bi enti be me baaye efie kasa na nya mu mi jaba ko no de me sa oba hwe na oba hwe be yi no manyina ko odan ba ko de me koma abusua so won wale bi ana busa na kura ne se ne kura ne se wan fasika bi enkuta wa anya hwe na mo se ntimi fa ensa pa nya oba sa oba ye no ho ade ete busua ko gya na mo se da bi awa gya hwe de yente ase enti yan kan so ha dan 5 years ma obenye ska dan 5 years ka no ibia na adwen sacha ye de aba ene se ha dan 5 years ma no yanka fie no ho hwe enti ye baaye no ne betena ye satan so fon so akanya ntama bom ne betena ya so ndiem ani wo kwa na ma miska ma ye aduane bi ko de dai wo baaye no mi kunu bo wa enfama ewura ni muntu obo wo ha wo han he wo bete timidi nso ehye ne esi so na mde miemia be me ya miemia na ade ko di wo fo nkun bi twitwi na ma ne ho ye din wie ya no wo ko mabusuafo ka cha me so ase me wo de 40 million abia me so ase me fa 10 million wo de 10 million sum me wo de 30 million fa 30 million ko ha dan na me say what the send a choir 4000 ai what sum me 10 million 1000 pa chai enye ye esum sika pa chai na fa 3000 e ko handan na me ka cha me so ase what so scanum na me so ase me so ha me fa ko ma abusuan me say me so scanum ko la bi ko be man minja no because on granga ngitu me fa nkwan ko wale ba bia because ko abontin na me di na chi sa ma na be fie minja no because on cry we dem cry dey e ko wale be ma be na me so ade scan ko abusuan na abusuan se me omo de hia ne de ba no omo ehuhu hwe enti awale omo hwe ma ni mu te me so an fa scan ko to ko fun se be kan asem na wi na me so ade scan ko to enti me so ade ko omo so de bia buso omo akosi se omo se ne kasa enti 24 December ya itwamu me kunu se me sum wa wie na so tifia na won sa so scan me scan me sanso kasa ne nya mu so ne betena me sa kwaji scan back me so ahu wo ma ma oni kenika na ma me ka chen se ne ba ne me ba na ye kama ama ne ba na kura fle me wo fon se wa me ye adwane we nto medi nti se ye ntama ye kama na me so hia no na wo no kunu ntama ye kama na wo ma ji scan no ne scan da me chen sa scan ko we da ko mi suro na me kwaji 40 na ba me so ja 40 million ni o o se ji 2 million ka ho na nye 42 ma ne na ho me kunu na o okay enti e ka ka no se bi ejuma na ye ne dana se no ye na ejuma na 1 week ni entwa ye ka enti 2 million yi me tan fa ni di na ka 40 million ne da ho enti ka 40 million no sa yi mu 2 million me tan fa ni di na ka 38 na me se mate na me say yi mu 2 million esum sika na dan sika na atwa aha na di ka 38 no 24 no yi me no manyina to go say wasu mawie enti won de won fa me ho ma so sika ni mu de na me se na bo so upesa me de me so sika na bo so no me tena ye na me because nya wona na betena ka sika me nsom because me so be jam ko me meju 5 million because me nya oboni bia enti me 10 million na me je ne 5 million enti so be jam me dia wa na sika wa hu bi da pa cho da bi ya asem yawo okunu no so social wa hu bi da on pa cha obenya on ba cha wo se ne bo so be jam de obenya afwa kan twi ate ase na before that no o se ode aduane so for ne ka mo asem no
wodi aduane ba no wose brame ani di Bachan. e na wose wo kodware aba nti ho na ye dai ukodware ba na se o ka se mundi ni e de e na ko so ho ah no ne betna sa ne bedai ah Bachan ono betna ah ono betna sa ukodware ba na ye dai me Bachan ono betna ah ene me bedai ono betna Bachan ono bedana mu na nyina etna Bachan ono bedai e bi o mi kodware aba na me ta na ta ubo mu me Bachan na ta ubo mu me Bachan ana ukodware ade de ya shata ade me Bachan de me me ya me ta peta o me Bachan me flan to mana me kodware ba me sra nyina wote den mo na ye dai na me sra nyina wote den mo na wo sra style baby e ma de style say de sra doso ah we bi timi buye butu say wo hu ebi won so an watu na si akonwa so be ma ne tempa no so wo de na de hin bi ba na meti akonyom na me yin me tawo na me sra ba na meti won so tempa so no hem nti wo ba na mu sa ba chan ndira bibia gu ho me ba chan na bibia ho bibia be ba chan na me sa na me hu da ho ntimi hu ya ba chan naked me ba chan naked fili da gochi na na ni tuem me ba chan e me ma tore bia ya na mo ne wo ntimi nyoma na de no hwe kakra no yi na o hwe pa o hwe e na aka dia asam kire no man ka hwe ntimi beda na beda me nchen na ye di do no agro na so ba chan sorry Franny answer it one oh yeah there one say ba chan wona me sai e am bo nyom mo dem ho ana ba chan da bi o de ya na me ya me panyom ne on say o de ya na e bi ye kama o de mo ko ne sa unie abi ni no aba ho fefo de ya dey abi ya se ri anya sa enye ye so abusia for SOMPA komo eye bola Abigail wusia ena waba no ane nsem no ene owo bi ka de kire ye papa na wade yi abi num so kakra wate wankwa bia wo se yankwa na mo kire mo ho ena akwa no akwa wade e akwa bi na hwe o de tenchan ya no ma ye mpena na wo ye ene be ma ne kwotena dan ba ko so me kura mpena radu sisi bo sa na wa akase ye mia utale dan ho bia ne se me ba na abedi kon komo no wai honen komo ne ya na de nti wa ho ofe no wase woni nyina ache no wo ho na wo hwe wo gan e na mo wi na mo ye de ani ye dai mo da de ahi bi mo da mo nche ba cha de ani ama koye ma me fancy ho eti mo da wi ye no na ye de free work on ani ji aba enka bobu aba asumdwu aba fie e de na kote ba ira ho memo amana mo kese a emusa henya ye ba cha wonu me dai me bo papa ma ne se ese ne bana ba me nchen ti se nyinse bi ba me de to mo ni se nyinse bi ba wo ne ba no na me na sai de ya kan bom o papa fe ni busa na wo se me boa o ma me nchen kula ada eto ba mbusa na se na papa ma fe papa bo na ma ne se o ma betna na wo se o ma me nchen da na wo se papa boa na se ono ko kan ada ntoma aha na me se ne akone ana wo jiska na ko ma busua de a ene efi na ko me no na bi ko na ko jiska na ko fira busua ho ansa na me sa na otena because wo jam ho bo so me nso na wo twimi no ma me chop money da wo ba e masa so mu a me no te kama menya wo boni bia so wo sa se wo ka che papa se wo ne me nda de a ene me so me no na bi obetu tonga na wia kwa wo ka che ne papa se wo ma wo nche kra me boa na me se ene oba wo nche no so ka se ne papa boa aha enti ene so wo yesie na menyin se ba me na me ho ba che me de na me so me mpene ene won kwaji ni sika wo se sika na se betimi age na me se kona kwaje timi kwaji sika ne ba ye no o me yisu mutu me ma ka 38 na me de koto ti 24th no yi me no manyina to guye 24th December afie twa mu no okay me mfifie onko na wo sum me awie ana me se o jam ho bo so me nso na o tweme de o hia de wo ba fie o ba fie ma fa me ho anka me because on kwani susua nti fa nkwa no ko wale bibia tu ka se me njai na kwani susua ne entana ma sa ja no watena de a na sa wo se wo mpami bia o diska ko ma abusua me demu ukwa abonten no susua ne to no me kwaje 21 million me ntwi ai asa enti me di ate wo se o di ate kura me de me sun wawie nti ko wayi me no manyina atogu na me de ko social welfare na social welfare bobu sanse wo hu me no wasifie wo se da bi na de enti na wo no oba sifie na so wonko wo se asase no o me ma me dia ana mo so mo oba na ya we se asase no ma me dia o de ko social welfare wo hen pa che ko de okay pa che ko ya be ko ho nti na me bisa pa che ko de afi wo se an me ma me dia na mo se de enti na wo no oba ko sifie si ma me asase so na wo se oba ne nko wo se an oba ne me mpe no me ja ne ntimi so wonko because asase nya me dia na me no ayeda me no wakoche fi no ana me se me hunu no wan kan jem se asase no ma me dia pipa no ne din na wo so
Nipa ne din na wo so nti wan kan che me sasa so ma me de anti e se wo menyem ba panyin de kosi fie se nkura mi no be ka me ho am na yemiensa metin fa nkwa ne kwatena obi afie nti me dia be da mo so mo nkem no mo se de ma kan be man sasa na o ka de me fa nkokọ de dosu fo no ho kọ de nti me de kọ na kọ de dosu fo no se be de me sasa sika ne mu dia omo ntimi nka ho hwe na me se da bia kwa mfa so de me sasa sika no na ya ka bo ma wie because ya nka mo man ka me so sika no omo se ma so sika no oba na be ma na kan sasa oba your friend is saying Pacho ne mi no unnim ya be ko how ana mo sima so sika ni mu nko ade o mo ntimi nka ho hwe ntimi fa nko legal aid be man na betimi de makọ me so metimi de nakọ ntana papa na mi kunu biale na odi mi ka de me ko serve mo letter say ya dum poku trading legal aid for so mo hia me na me call ye ko to da letter Addison na obusa na say wo oba no wasifi wasi da bi wo ka chen sasa no ma me dia wasi da bi oba no ye da na bo a wasi watwi nso na wasi ma metena fie ho entu da tena fie fa nkwane tena fie wo be ma no kono ko ha dan enti ya na wasi ma aboso me miensa kwadwe no ho eti ho no lawyer Addison ma me bu nkotodwe se de ma ye bia ma wasi ma ye ne bone kura nkwane susu enti me mu nkotodwe mpa na me pa na chaw me kunu so de ma ye nyina wo de acha me so wanwale me ana ma me se he odi ade che obi ananka bibia afiri mu de tan so wanwale no wasi me se me de acha no so me wanwale no ana mo se kwadwe no boso me miensa famu aye bla enti e ba ye boso me miensa na ye sa akoye ye ko de waka na waka me se apa na chaw woso de acha me so wanwale me ana ma me sa ma ne boso me biem so nsa madwe no ho ye ko na ma me se sa na waka de ya na se ye nkwase bo na wubu no enti ye lawyer asam na ma lawyer dokas nso asem no na me ntene fie no be ma na de onko ha dan enti e ba na otu ye boso me mienu timo ha na wo fle me se o man boso me miensa me ntun firi fie na me se je sa ko legal aid o because legal aid for na ma me tu me sa me ntene fie enti se sa ko bo na ho na ye sa eni mo ha na oba fie oba na oba hye ma na hwe na ma anye ko fie ho bio me nya ko na busan enti me ma me kula afre me a me mpeke wosen an hwe na wa anye ko fie ho bio abika no kro wonya sure se wo koye smogre ko bi ana se wo twa fa kire na wo kunu bia wo hu won so wa mi sa open minim minim obi na di mi hu ntro de ami ankasa de se metena se me ne tena ye ma fa na chi pa de ona na tena fie sen pa cho 9 years ni ono nko a na wonimu no pa cho ono nko a be ma bia na so bible ma so bible nu pa be ma bia ni wo se me ne tena ye ma fa na chi da be ma bia ni wo because we jam aboso mi nso nyina metena wa atwene se bo bankan ni susa kama tumi fie ko asa meto you can say nkura ni ntina ma ye dey meto because me no obi aka ho no ye me ho ade entimi fa me ho komo obi a no kura na se wadwuma timi nye sa ade ntimi tno atwene na ba ya me de me ho ma nye se magimi nkura ni 20 wo se me nya ko ofie ho enti nkura na ma akwan 20 na nkura na ma akwan na aban fo na ma akwan na me kuna de same ma no ma nyina gu na dwuma bag na chi na wo nam manim si ya me ko ba efe won kasa me ho wo kan se nkwa ne school ya ma nkwa na nka ma asem he na wan ka me ma asem e bia madam ne se nkwa ne fa we me ka chi na ma na nka ma asem ne ma asem ti fi o me nka na asem wo fa no ma nyina no de gu ne bag na chi no o mo nam manim sa me so panyin ne sa na me se mo ko he wo se da ase ekodi akoma wona na ho na me se ntu papa obo me se me ye nipa wo jam ho ma me oba wa fuma kwa nka ebi me de nkwane kodi akoma me maame wo ka efe wan kra ma fa nkwane de mo eko eti panyin ne de me so otimi ya ade abon wo 7 years me poma de wo fio nti betimi akodi dwa kola blem ti fanke to an ko na fa panyin ne mame no wasum me search nyina twitwa ba ma ni modu ana ni munya du sa o du me gina ya no sika se wo so na uni stamina sa bia me gina na me nyina ye wo sum me so na se sum me hwe mpa so no na wo de nkran enko ka chen se nkwan ntumi ka nko na nkwan so mlikam na me se mercy o papa so me yi hu do fi me mu but me nyi me hu do because me am wo na emu me be fo na ma be fa wo na me fo na be ma no se o ma mi ni na me se ma akura no otimi so me enti akwane de obedi akoma wo be wa mi ko be ha me enti be fa panyin no ho na maama no de ma ante de asa na maama ne kan ye na me ko na maama ni no me fa panyin me fa na kwa no wo twe no me so me twe no wo twe no so ma akwane ma na me sa akwa twe akwada no no so twe no twe no ho ya re ko na me de akwane ba fie me de akwane ba fie a wo se efi no ko me hia ofie ha kora me hia sano ma nyina fie na me de ko to man panyin man no ko pensions da be ma ne fa nkwane de mo ko wan kala me sa subana na kofa ba wode awaja ya ba na no ano da so ye because kan ya wasemi ntu frifie ma ne ko kan wasemi ani nyina no mfi na asem na last bi no me me na asem ko to na me se me kura me yo ba wi a me ye ke se ka me di blade titi mase
eko ka kire aposifo se obema na repo me ti sa so papa ne kan enti papa ne nyina no funa so papa ne say me aso me kan na me ka boa wo na me ka boa che say wo so oba no mpene so no ne da ba ku nti oba bi a wonya ko betim ni blade aye de atete na se kra ko ye company say wa ye ne na da na me de na me ka boa ma nka se bi a oba ne nye na me ka na me ka boa no aka che papa se papa ne nyina no mfi na azem ana me hwe din na ma de do sala bre so sala kese na ma gia manfo no man so agudam a me ye na me sa call legal aid me so dana wo se me ntan wo betume wo be say dan kings ni nyina ama me ntimi nkwa dan mo wo tume me kwa de police station wo se me ni evidence nti e se be ma na fa no ho adi no mo se sa kwa de do su wo no mo mfa no wo hye no mo yepon na me kwa ye adwuma kwa de do su fo na fa no busan se die ntina legal aid fo na sam wo mo nsa no mo nka we na otimi betumi a o mo yepon na me kunu ka che wo so wo mbie no mo ntimi aye me kunu hwe na otwa fo mo so how de omuntimi nya na hwe sa na omuntimi mo no se na san ko mo kan bibi kire na na pesa na ka chen say na no ka na ti bie pon na oba na ne nkwane kwatena fie wo se wo mie pon na emie china enti mitna oba ya 3 days am sa ko li do su fo na say still be ma ni bie pon no me machine nyina akadem amanfo so sala no mo oje wo say wa se be ma mfro na me se ma se be ma bia mfro no se ukunu de be ma bi papa bia ba ha se papa no na papa na be yi asam ne so obeka enti mo fa asam ne ma no na me se obi a me kan hwe wa na kan sa pa che do su panyin no o se sen wo se man bia ba ha na man no se ne ba na me kunu na o mo fa asam ne ma na wa kwesiesi asam no na o man ne ba ye no mo frɛ o ma obi a mfrɛ me o ko wa kire no mo bo aba ne yesa na mo frɛ me kunu mo se na nya na ade papa bia ba ha se o papa no mo kwa kan asam no eti oba no ko bupuno no ka che dosufo asesa me bupuno no no ba be chimi akotum ala mo se ne safa ko legal aid we na mo de koye no legal aid fo se de bi de be ma na eye no anu wo de ntini e wo mo letter na de kokko de court ti legal aid fo ma me letter ma de kokko de court me koye ko se 21st ye koye mo se sa asam de ensa nka bi wo kode wo mo na stamp so but mo se sa asam de nka bi wo nti ada se man ponten ana se wo fen so na me sa fe lawyer doka no se me sa ma je form foforo nsa nko man point me hwa akoni abadie na sika kura ni me ho me ni sika kura ai say ko do be kura lawyer sika kura me ni bi an ta me di mi kana be da na kasa ni nya mu so me nyama me ne te no atete otete me nyama won hwe me wo se nya no anya bo so me miensa na me kunu ma me chop mani da wotimi de me call ma mo se me nye bible ni se wo na nye me a tweme ni a me hu obi a me se aso ma me bible ma se me ni bible so ni bible na me so le nya no makasa se me nyim pokura no bi kura se me pesa wo peme na me gina wo se ai mate ase kwa ba de me nkwa wo so ma se sa na wo kasa sa me se de oba na egu manim ase no wontimi antea wo ba no o manim nti mu nyina mo folo mba nsa me makobo adwaman dia de me so me wo a me ka me de ba tete me ho no ti ka mo oba abo de anka me de ma me kunu no na nko de di nse na wo ka na me so me aka bi so ne me na ya ese won adonyu me na me be ma wanye me koda na nchen a wotimi ne nsa hye mase na akobutu ho oye dey wotimi ne nsa hye mase na akobutu ne ho kire no ada me ko ne che kobutu ansa denti na wo tete me sa wo se obinyi nsa de mitimi no na oba pen for ukunu ba wonchi an ord ne nsa be bra wase me ko ka che maame a maame ne nka asem bi nti asem bi bia oba ka so pim ne ma na so ord ne nsa bra wase oba ne ma de wo be da de me nsa nso mu wo mu ntimi de ma adwene ne so obetimi an bibi sa eto be so mu me wie na be no wakobutu ba bi se ho afo awie no na wakobutu ba bi na waja wo ho sa wa be jojo wakobutu ya no ho so chine no wo huna ma ne pa wo fom wo aya no ne o huna ma ne sese because the way wa so mu akwa so wo ne be da no wakobutu no wa ha no eti busan se die ntina bo ya me sa wo se obinyi nsa ya mintimi no na so so nkose nyi nsa ne dia mintimi no ntina dem ha me so so nyi obi a na edum nsuo ma me be ma tonga da ho apaya boy kama don sa ko rewrem pay drive no fa dive ne ma me nkwa Abigail owusia woni ni kunu yewra Isaac upon ene wonu ma ware sem anwene ne se eno nti o ma se sompa nkwamofo yemra mu na yenhwe se de besi aye ede aboa wonum na abi me de wu twatuo wakasa se pa no ede na sompa nkwamodwumadiefo opese ye ede boa wo ka chamda se de mpo se me ye boa me ane se wo pam me ne nkwane nyina afirifio ifia yakotam sisi a no maame enchen ne isi yakotna if me back last month wo ha dwene if you want reverse ko bubu no na nsema koto reverse na nsema mienu 260 ma fa ne se nkwane ha adwo ma me kin ba ko me nkotna fie mfa nkwane kotna fie wa wo se fie wo de ohia ne ma etimi sa me se mo se fie wo de odan yetu won tane diem
na me so me no man enko tan dem ada say o de mama me na me dia ma ha dia akota because ka me so ba ha dan 2 years me see 2 years dan there me nso because blam abele dan no ho no me de me nyinse na atwe nso ti me nso sa dan 2 years on no no pa ono o yesenga no onko ha dan na me ne nkwa na me ensa metena fie wo se ne fie wo de la wa me ntena fie ho bio etina me dia beto no but say wo gina so tenten so won wale me dia afi won so won san so me on so mo sen 500 million eh abi 500 there and also that 500 million na eno ana wo pe wo hu ai na nkora ne hwem ne te sen say o mo bi atan se de so wo nom de awia anomo de kosko anwumre ne awia de me ametime hwe o mo kaka na de afidia so awuti na wa famu a erade ene wo boafo abusuafo asam no ena yede ato badwasere de no yenkwankotie yewra Isaac opon de emra yese so hyefa wo hwe ne so mpankomofo ye nhade wa hasenum yese kan no so yese kan no fenu abi ma bisa no a wa Canada yewra Isaac enso yewra IB minister o ma me kwan se abrewati amene yewra ne ntwetwe enkomo we na kwaya sa de kakra me yewra na komata so papa na IB nso ma me abrewa bi aba na wasa wo so ne mudi ni sane enti me je na adwuma no esomo eye ma me ne yewra no atwetwe enkomo abusia yenkonkotie bi mra asam no tie kya metimi aka abamu bia ne se de o kan etisa ntitimudi aba but ntitimudi ne ba ye no se se o mplano won ho ehwo ahia se kam de ma no se enso isa ma jetene o de dan na ta dan ama no me se ne ko han dan ama no si se me han dan 5 years but ma ho di ntumi sa dan 5 years no 2 years no ne ma ho di betumi no so no so o mpe me de me betumi aye na maka no de me so betumi aka na maka no ntumi o bibi se mbaka kire no a eno ano no ni mom de insa na me hia insa no so on fa be me amede che no ni insa na me hia so on fa insa no mre me amede me de che no and what requesting sana free no one farmer enyen ne kra mama enyen na asem enyen na asem kra from day one am kan sa no one asem de che no so bi wa ndi amai waba on mo ade o mo ne ntam no ne mo nkan na me fam de metumi aye se de boa no ana me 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 fa ho man se me ko na me ma no so nkon ka kire o mo because of the dako ka na enye ska an man kra no a nkra no su gumi so no anso so ankra no egumi so na oso oni wusi dan wa bla no oni woten mpa hwa no kre dan oso oni mi si dan a oni mi ne si dan ka me ne no mi isa no sendi o no ma ne kan e won kire mu on ka se woni ni anum ayade ma on ka so woni me nko ayade woni wunu amo na edan ne yamo dia o ni na ayade no no wo me nche no edani a ne ho edadam bi sana akoye o senka bo kwa akoto asase na wo ka se asase na wato bi wo oda dan di mu fasika ne mo nkosi dan no but ne ko wi ase no se ye o ma me asase mbajo no no sa na wo kan no ko bi ani ono na ono gina manim ato aso trensa ka kire me se menyine me ho modra anya japade na me wunya ne ne ma no ono ka dia sam na kire wo ono na gina manim ka kire me se menyine me ho modra anya japade na me wu fanya one ne ma yo ono ka ne nya no kure di sinto enye mama so yare no anton yare unya o yare no oduru de wo ye no enye nso bu ho bim se wo mfomoyi ye no a wo ne me bitimu enti ama me sumi ni ani die o so ana onye na sade so oba wa form a won oye ma na o de o mo ka me ma no ebi no no me no ho kura na me ho ka no mpa o ni sabo masum me ka no kwa tira o me no ho me ho ka no kwa ni sabo me ebo masum adenti ntuma ni na o di chame me ka tira o ba we di charger phone charger pa ni tinu before me mama me ni hu more than 2 weeks me ka tira o Kuka wato papa we ni na makata so menka he mi gusu se wini mi ewo ye me fan se sabe agire no e form kakra nti ye titi we wa ha no e ma so ye be hia na ni je na sha se pe ko fa ma ye e be ya tuna tin kakra sabe me fun so ne hono sa no so fun so no nti me tine wa wo so tine ni ba to no ma no kwa se be tine no na opere ni na chi me ka no ma me ni na busia ko gina na chi e so he sha se bi sa di we about 6 months from pa ma na be complain ko busia ko na ni bisa ma me no
And then the question is, how to we have money more? One can't send me to credit. Bra, never be tired, be a pass or a solemn penny for the whole. Only next 9 years now, more women and a brave band or shall say, so then the whole air camel. Now, it's to be young or cup of penny said, I don't know what your master one. I say, oh, yeah, be or who yent now, or that's else to find it another thing. I mean, how only so, need the son, so far on cat. The kind of question, make you boom to them and the monsieur panic more than 4 months of my reason to my own canon. The catcher, if you can't tell one or more question, Brahman, so the man who finds some in the Hober Canoa, some put them over for any question, Gavin. I didn't, yeah. No, ma, any one of this anno. You will be on the 10 ma and come in and I good years in Kamawa. And they said, they would now say, I wonder what we see for the dear, but you'll be a lawyer in our own day. And I am the dear woman, they are not out in the dear behind 9 2 years. I think I'm a minute. You know, be a 7 years before. Maybe she share to the me, own. Say, minutes 9, Mamma, on your Juma, upon your back, any dear moon, if you ever Manchester in far, near the Holy Free. If you name it Capri. Asatna mini witimu ni bra me bra wo hu se o ya ade a o hwere wa ho odi ti bi wo me ho ana aba me mpafo a ba mpafo no ana me hweso bi ma wo ntine me no watna no a wo pon wa ni bi obi bi amia na da me so na ni kan to ha ye so da wo fi no e wo to wo no watna ti di ni se enam senti ni ka pre wo me ho ye ni nya bi am me hwere no ne ho. Yes, when I come on to say, I mean, the after me can say, medical the 4,000 amano was so, Miniatem cat. Is it was it? Chinese Samano. If I can't change them, in 2 years, maybe a man. So, only so on 2 years, not so now, so for us on the can once more. There will be our own farming, there will be our own yet. I family. Baby, I will pay be our one farming call and Nadia or Pebia on ye. Yera Isaac upon ya say utie nkwadia na watie owo de Abigail aba ho ofefo Bible mo de na Abigail de na adwene de mo odu kunu se bia na wa adwene mo ha oye oba fa bebe me ne ya adwen oba adwene se bi empempi na ne bi wo ho ane emema de na enyepe eba ne sen na ukunu oba wo nchen a wo de wo ho kame no ko maame mo ka che maame mo se menye Bible ni nsese so na nyem mia wonye mo bo toso mi na so anya 5 years no o se nye wono a anyo ono a enti ye dan menye Bible ni nsese so na nyem mia ati se de na oba so Bible mu enti o de nse no ba sha na mbusa o ma se mo Bible ha o kan no maame busa na se de so na mo woka na mo so oba nse menye Bible enti mo me Bible enti ma se ka je nse woni Bible ho na me so original na me se me kura menye mo no na obi kura aka se opeme na me ka se me mapene so kola na me nkwa wo yen den emba na mo se die ntina me kasa na me se se oban dia beto monim tie se me so me ka dia me e wo ekita wo mo o mo se san ka me kasa sa na me se dia me so dia metimi aka na ka ba bo na me so mu dia ka me de ma ne ba no ma ne ba ndi nse na sa me so makasa ba cha na de wo what bona sumpen what the charge abo ne pen what the ba cha na abo masum pen ba cha no na abo masum pen abi kan no kora wa ho ba cha me kuta Bible na abo masum pen ama wo kunu won tere won sa wo kunu asum pen me bi da me kwa me ndi nyina okra nyi se kura da on fa charge amo ne pen da bi pa cha da bi to me twa ne to ma de mo ha kan no kore abi kan no kore da bi me pa cha da bi e bi ana wo ye ni se ne huja me pa cha da bi me pa cha se me de ntu me twa no ona na twa masum dwe e de ni suo pa wo cha se mesraw mame no nada because o kan chen o kan sicho no so kan wo so what me de nsa ba wo wasese odne wo eda na owia no akobutuo na ya ase ne be me ya sole gina so chain ne be ma no tini ni nyina sole ya tonga yin so da ho to kura boje sa pa boy kama oba ka se oda ho se puan ho se poti na akobutuo na ne ho kire no aso na ya ase odi sa ya sa ya na ya aba sa ya na se na net etwu se wim dai etwu se na twon ade na twon o kontene twon o be ma twon se wo se me modin na se wo bodin se wo din eti etwu wa ya ase na hwa no edi akonia basa ha na edi akonia mti esa na esun bi ya ba mu ana basa ya na o hwa no ya na edin dia na se ye o enye den e ya mla na ya na na
bɛrima na yɛ den ɛnke sɛ gyina so ɛno no wopia toa wopia toa na wasa de gyina mu kakra enti yɛsɛ no ayɛ sɛ no twu wiem ɛne ɛmu wɔ ya na bɛrima nso so adeɛ no da hɔ na wobuafo sɛ deɛ kora yɛ no yɛ na ɛtumi yɛ sa woayɛ bɛrima ntima mimi sa take fast sɛ wosom nkoa no pagya deɛ wosɛ wodii menti aseɛ odifo pɔkwabra no obiara ne ni den odifo pɔkwabra na mbisa no eti wukunu mu nkotodwe emfa ni suo empa wo chawda sɛ abi mesro me ho asɔre me bɛma mu ya me yɛntin ma me ne wo nna kakra me pa cho obla od me ko ma me wo sɛ nyɛ no nyɛ me no a od nsa bɛ wo ma sɛ obi nyin sɛ de ontimi ne me na no ɛna oba me kya me sɛ me fi na ekoro saa de ne de wayɛ me no menene nda odam ha bio akom ne nkyeremu afɛ na wo kasa sa antina me so bu nkotodwe na me ka so be ye bia mu de a won so ninse no won kantam se de wo be ye me no won be da straight and aso ne se be wo me de a no ka so onye sa de na me so mi ja sa de na ne no kole obu nkotodwe odam wo ode wa da pen wa bla o ma ne tu ne hu nsuo tugu ye se on pese ne hu nsuo be ka ho me ba chan wono a wo se ne hihye mu no enko ba wo ba akopɛ ni hihye mu de nka na ma ne se ne hihye ye mu no ne ka ba akopɛ no be wonti menyem ye no wodi mani papa the third one na me ka say ne se me so me koye family pa na me ho hyehyɛ me de a na wo so so onyu so condom de na se ho nsuo ba be yegu to no a na hihye sa amla nti na no kole abi family plan why be pain pa chan na mmoa wo ho hyehyɛ me gya o kan se menyem am ya masem na me se no one ma na nso asanyi nzema me koye family plan na wo se menyem am ya masem bla mama ne ma me ho hyehyɛ me na me se wo so kɔbɔ ho ban me koye no mo ka che me se santase ho mo ye sa family ade mo baby akɔ ho na ye da ko baby obi kyerɛ me se me nkɔ ho sa run about ba cho mo kɔ baby na mo se ho no sa sa family plan ho na mo ye mpanyimfo no wo pan mo tumi di ahwe wa wodie mo atima ya awon mu betwe me bɔ no so mo ye nkɔ wa nkɔ na me so me ka se wo se me amenyem dia bi ko dia fo mani so nti ɛne me so me ne wonda ti ya kofa ba ye nti wono no na dwen se wono mbeda abla wo mo no ho ban so nyinsen ba me no betete wo twe me firim pa so ahwe fom se me nko yi wo kan 10 million man ko yi nyinsen na anto anwu a nye dem ha na metena wo kunu kan sika gu 10 million wan kan wo de hwe no no third one me ni be di na chipa da cho be yo so na se no wono me se de bia maka se wono so kra na se no wosim se me man ko yi nyinsen na anwu nye dem ha timi fam ma na ma me se wo kunu no wo do tale ka ho a mo tale ka no ho na mo wo ma me njan wapam watna dan nim ho a because wona be yo ho ade no no wanyam abi wona nete no na wo ye adwuma ana na wo se manchester kra no manchester 20% and some some de 30% yo ye se nchine ni bibia wo ko bi sa obe ma no na wo nya adwuma wo ya akwadwura na ase na wo ni adwuma ya na ase ede na na e ma ne basa me ba cho me ne tena ye no na me hu na me sua machine sa da me kan timbanye mo ye na adwuma ne ba afom enti bebi anam won etu betna ba bia wo ho ne site enti na me de nanam so me pamade enti adwuma na ma hye se de won no hu se na me nya adwuma enti adwuma na ba wan enti na ko ho abona ode to no buma ko ho ma 10 cedis 10 cedis a day nkula me yenu na me nya nyem third one 10 cedis a day enti se be fa ni sister bet me am sister bet me so de 10 cedis no na ma me no ma sister bet no woni me sa me pamade enti bo de nta lebele me me pam ya me se fate de na ya bo no enti kana odi to fie no oba na aduane si ho can see this na da ya aduane o de ya de aduane I say me hu de be ye bi wo ha me so ye ni fufuo ono so ni abetie ni banku ayi nti bi ampesie okay ya di si why o wo on hyehyɛ ye be ma no so sofo so no so wo no hyehyɛ ye pi wono na ye bibia nti no ba cho wod me ko abusua ho ba cho kafla o de wa no si no ba ma no si no wod me ko ma me se minim aduane ye me ye aduane wo kɔtoro te saa gumani mase ana ma me busan say abi ba ha na obawo ye obetna menche wona ye aduane me yedi sika sei na wode ma bia wo ka so bedi jollof wo hwe kitchen na mu ni ho anwa ni ho dia na wode ma na otimi di ye jollof me yedi afa ye be kan asem na wo se ane ene aduane sem de wo ye film so ho no bedi fonti wo so wo ye film na ma me busa me so mama ko homa sei na so mama 10 cedis a day 10 cedis na even kura ma nyame abo wa nyem yama wo no entuma kula me di be fila kula kwa asole kula no anya nyame a menene wo ye mesin midina chi konsu pa asa menye me second born me kɔtɔ ti asabi sɛ na me kɔ amaman asa me de kɔtɔ me ma ho no ma ese me o se me nya adwuma nyina so ye adwuma me na me konsu ma na ma giska me de me de boye nyina
Wasam no nyame se de ewo akire ni mu no nyina doso ye behwe na ye de akire adomo sukọ